See him paibo papa. Anya Ghana nkoa na wiase nyina si wiase sabe dane akote bia fofurom tokwakom ene ebe sorry amama so afi anya ejane beshi papa bia le suframa ne bedi semoni America. Se no achi nso no. America da dwamu. Osama bin Laden the second. Woteta America. Beko American pesuaso. Baby American soresi wo bia. Obetutu yo. Obetu bombo. Say Omagana Muntio. A soldier for the Contokwa. A priest for so bebre. Or so my way muno. A few way yes. A chapter for Ombebaha. My man said for the man said for Yami home mobile. See Yami home mobile. Mompany for be back some Asamado. So Mompany for be back Asamado. Mompany for be sent for Mobaya ye, Obesia Flu. A few way when you're home, said the end also. I said the end also. Abusia Bishop J.Y. Edu Edene prophecy for the year Abeto Abontaina. What the Yebekane say warning ako Ediama Yaman John Dramani Mahama war chrese afi 2026 enkrofobi edi ne ente pese womutunu efina ban mabusia enye no nko a wo chrese Osama bin Laden the second sign te America fo a wono nso wo ba abedi wo mboni a ebusia kamia ye say afi 2026 no enye ade a emu esheda edwosa too much GHS ne besre so be me subscribe button so ya no aka isa wo de be wo no be kan ho sa no upload ne tumpe wo ne first person ya wo sa ebedi kan kabusia say your body right in some dia me di kan catch us say afi 31st no yen kan say afi mpo last year 31st because yenya cross over na edi awie too much e my cameras no esun ye edi ahim di nchinihyia ewo asofo bewe na wo mo ensori dem na we eye ne Bishop J.Y. Edu edit 2 31st ewo na sorry dem ho eno na busia me de eba besu wo kire say ye man penin John Dramani Mahama amama ye atwa Ghana ho ahia ye diku etu wo mu no onye exceptional ewom wono so netikika afi ya se wanhwe ne yi a asoja form akomakom yensa bi edi ne ntetete na busia wo kire say enye Ghana nko a na wo mu de ne ente bebi obetu kwan akobia no asoja fo no ani edi na chi a wo mu pese wo mu di ne bone no mutu na aban no etugu enunti wo ma nani enna ho abusia wosan echrese afi akobebre ebekoso ewo man Ghana by election so de eyade a afi yebehu bi na tese owo ebesan apiemu ewo yemrahye bedwafie owie ye na ode nani kire amano na wo kire Osama bin Laden the second bi sign te America for na busuan se behwa this year yi eye World Cup ya ye born wo America ene Mexico wo mi na kabom na wo mu ahosti asofo bebi na kire se afi World Cup no emu hu Bishop J.Y. Edu de ababeto so se Osama bin Laden the second bi te America for se eye World Cup ni mu ene obedi wo mu bone anase ebre ben ena Osama bin Laden bedi America for ne bone ya wo kire se emoja ene nipa bebre na ene behwere wo mo kwa 2026 say ena Bishop J.Y. Edu ekansem Yo wagidie no nano pawe no beshira wo Yesu dimu Masundien kama manyina siasundie kana manyina afida sabre Osmano me bai wo bai usane bai me kansama hudo bebre akosisai yo me ye nyame a me twantro so nyame wo twantro de wade asoma no anu ana obeka de maja de asoma no ai lunana soje anu ana obeka
I'm found the nipa found the nipa beka found the nipa be found the nipa be the what the aswan the aswan no de and one obeka asem bebre so me si asem bebre so no na ana man pa and wo sani aba ebi eye kakra o si bi ye kakra ebi so nye kura me sansan ni mo so be sansan obeka ni nyina no hiam pa bo what si hiam pa bo papa anya Ghana nya Ghana nko a na wiase nyina wiase asan be dane si wiase sa be dane akote bia foforo tọkwakun and ebe sọrọ amama so obekun America afeda sabre ka kire ese ijatana afanyina ma beneka eshinsase eshifie edinsamone pa akwoti style yo afi anya jana baship papa dia nya ijana baship papa bia le suframa ne bedinsamone America anu achi no so se no achi nso no America da dwamu Osama bin Laden the second Oteta America Beko American pesuaso Baby American soresi wo bia obetutu ho obetu bombo onyanipa odimu kakra bia obekunu American besa akotutu obi o afie twa mu no o ka kire ese obetutu amun sa bofo kan oto ya na onto yo oko Nigeria koya dai otutu ko nipa bebre se niama bebre si aso ho nkremoma so mabopo ebi ombehu America ni bia na America mbezi bia e kwa da ne ho no de omunde be gura topre ntino so Osama Berari the second no o tita America so mompaye ma America mompaye ma America abema antokwanto sisi amrama so amrama sika se masen kura niama bagiagu baby e tupeto ton no omunkotu mbo besa akosoro edwaman so nso de mommo ho mpaye se amon mpaye bi be kan wa ha bi be camera man so o se asudie ka obibia Europe mam nsu sey de be ko nipa be wu nsu anu ajapade be sey nsu so ebidi ma ba Africa nyina nsu be kum nipa bebre nipa be wu nsuom nipa be wu nsu so dono nyame hu nipa mobo Ghana man so so faye hu ni nsuo no tono so yosi nsuo no tono so no be maku adwuma tiaka akiri ku adwuma ba basa nsuo na tobra ku afohia so mompaye aduane kom beba so mompaye nsra osoro boafo so my Ghana ohu ye mobo bofo so duru alata mamu no na ho nyede to kwadada no a Boko Haram atuatikuo besa kan ho bio
ɛhɔ deɛ bɛda atɔko nipa bebrebe wu afi baako na ɔbɛka kyerɛ yɛn sɛ ɔbɛkra nipa ɔbɛkunkum bebree ɔda so gyina mu wokɔ hɔ ahwɛ ho yie nkankamanti fifam hɔ sɛ wonenam ano ha deɛ nyɛ hu sɛ wobɛtwa manti fifam hɔ hɔ deɛ ɛhu sɛ ntɔkwa bebree afi a yɛkɔ mu ntɔkwa bebree abusua ne abusua bɛko sɛ ɔma Ghana mu ntie o asogyafoɔ bɛko ntɔkwa apolisifoɔ nso bɛbrɛ ɔsɛ ɔma wei mu no afi wei a yɛsi mu atuatefoɔ ɔmbɛba ha wɔn a ɛporɔ to kuu ɛbɛba ɛsɛ mo ka nkyɛn ma mpanin sɛ ɛsɛfiafoɔ sɛ bo ha wante n'ani yi a obetu n'aba n'agu sogyafoɔ bi bɛsɔre nso ohunu maako mmiɛnsa wɔn a wɔtetɛ no wɔ hɔ wɔn a wɔtetɛ nkurɔfoɔ korɔ so emu nyɛ dɛ nipa bɛwu sogyafoɔ tua no ɛwɔ Ghana ha afi a yɛsi mu emu nsɛm bebree adona afi atwa mu no wɔka kyerɛ sɛ ka nkwanhyia ne aropre nkwanhyia mogya bɛhwie agu ɛsɛ kɔsii sɛ yo afi deɛ ka nkwanhyia no ɛso ate na ne nyinaa nyae koraa maako bɛba na atoyɛ nkyɛm akɛseɛ mmiɛnsa ɛna ɛba Ghana mɛmu ha sɛ amanfoɔ bɛsu ne suo ahemfo bɛsu aban mpanimfoɔ bɛsu ankorankora nso bɛsu bɛtwa adwadwo atoyɛ nkyɛm maako mmiɛnsa bɛkum nipa bebree sɛ bɛfa kaa so o sɛ bɛfa tuo bɔfo ɔsɛ ohun sɛ apolisifoɔ no te kaa mu no yɛatoto agum agura mu yɛkum apolisifoɔ bebree yɛatete asogyafoɔ so yɛatoto agum kum asogyafoɔ abambɔfoɔ wɔn bɛka afi wei ɛfiri sɛ anwonaman mu ntɔkwa kɛseɛ bɛsɔre wɔ hɔ yisa asogyafoɔ sɔre mbɛkum nipa bebree ahɔhoɔ nyinaa tiri bɛtɔm sɛ kan ne akum kuromafoɔ a ahɔhoɔ tiri bɛka ho bɔfo yɛkɔ sirem mantifi nso a ntɔkwa no ano nyoe bɛkum nipa bebree ɔmmɔ mpaeɛ ma Ghana mpaeɛ ma ɔman Ghana nipa na ewu sei nipa na etu eku wɔn sei bɔfo ɔsɛ ahemfo bi so adi tuo yabɔ ɔmo tuo ekum ɔmo ahemfo wɔn mpaeɛ ma ahemfo wɔn bɛ di tuo afi wei aa ɛho asɛm asɔre ɛnkyɛ koraa bɛti tuo nka tuo ɔhena na wotu kwaya hwɛ ɔho ye na yɛteta ahemfo akum ɔmo bɔ mpaeɛ ma ɔman yi o my Ghana si mu nsɛm no nyɛ dɛ ɔsɛ ohun sɛ gas apae atorɛ nkyɛm na ɔgya ahyi nipa bebree atorɛ nkyɛm mmiɛnsa ɛna ɛba ɔmmɔ mpaeɛ ɔnyɛ akɔnkyere ɔnsire nyame ɔtumi ade nyinaa yɛ na ɔnsakra wiem dabɛn ɛna Ghana ɛbɛdwoɔ dabɛn ɛna mmarahyɛ badwafoɔ nso ɔmbɛdwo ɛnyoe bɛsa asɔre ntɔkwa no bɛsa asɔre mmarahyɛ bɛtwa mu hɔ
Bompayama. MP for no. You say. Who say? Yes, I got to Abba. Yes, I got to Abba. MPB when you MPB when you and the air to Abba. And the air to Abba. And the one important. I want to put it. Then to Quabibri. It's a bompire. My MP. By election. Some no canoe. Among pie. Somebody be I would be and to Quabibri. I fear yes, we did. And to Quasam Quan. Be pattern to Qua. Be pattern to Qua. Radihun Mamabo. Radihun Mamabo. I don't know. Kantika Bafu. Muram Simuram. Osonyoy Garamse. Enjoy. Besakan ho. Tutuo. Sembebre. And a besori. Wuram. Garamse. Etuo. Moja. Omompaye. Na asase bekasa. Osia asase bekasa. Amramufor no so. Yefunu amram. Beyifunu amram. Garamse amram. Beyifunu ho. Omompaye. Sremamo. Nyame hu emobo. Bofo. Da bena Africa bejo. Na bena Africa bejo. Abaya atutu. Abaya tutu. Ku bebrebe. Soja be tugo. Enjoy. France country e Africa ha no. Nina obetu abai no. Nya obetu abai na gu. Yakabia obetu agu. Yakabia obetu agu. Anyafu we kura. Afie di animu no. Obetu agu. Na bompaye se. Na bompaye se. Emesa Ghana. And the Hiana pa. Can't you man so man ni na ho. Omantimia de kakra bia. Edoma fanase. What else? Tiatie bofo. Edom be fanase. Nsem ne ntokwa de. Enyae. Demonstration. Ebe sorry. Afiwe ya. Adopter for be sorry. Unless for be sorry. A teacher for be sorry. So mun kan je mampani for say. On to talk to any ye. 10. And yes, say need dadu. Obeshia demonstration. Obeshia strike. Na nyama be basa. Achinyejie kese be sorry. Osi achinyejie kese so be sorry. Ebe da atokwa. Omo ebechi omagum bechi. Ewo Ghana ha. So mompaye. Kadika. Bofo. Kansem nyina. So kansem nyina ne. Da mesama. Da obesani aba no. Yakabia. Obeka kire. Jerusalem wo ho. Jerusalem wo so mo ho. Jerusalem wo ho. Wose mo ho te sai. Masu awie. Afia twa mu no. Mo kai de Wose mo kai de o ka kire mo no. Ha? Yo, dan mo jisu. Aba na amem. Yo, Masu awie. Yeah. Kachira mo se. Monya konchina. Afiwe dia. Me konkondena ma bo. Konkondama Jerusalem ma. Sure. Nanso mo ma motiri nya. Wose nanso mo ma motiri nya mo dawo. Ebinim besie omo maame. Ebinim besie omo papa. Ebinim so besie omo papa. Ebinim besie omunua no. Na modie. Mo yire mo ho a. Ebi nkamo. Huaye bebre. So huaye bebre. Srama mo se. Osrama ese. Mo nsie funu bia. Nsie funu bia.
Munye sutie. Mpaibo. Munye sutie. Mpaibo timi adiri nyina. Awurade behu mmɔbɔ. na wagye mo. Me mansa ntwerɛfoɔ. The mansa ntwerɛfoɔ. Nyame hu mmɔbɔ wate. Si nyame hu mmɔbɔ. Mo mpanyimfoɔ bi bɛkɔ asamando. So mo mpanyimfoɔ bi bɛkɔ asamando. Mo mpanyimfoɔ bɛwu. Sɛ ntwerɛfoɔ. Mo bɛyɛ yie. Mo besie funu. Afiwe. Mo nyere mo ho. Sɛ deɛ nɔɔso. Yɛnu twam a. Ayie deɛ ebi ba. Wɔsi ayie deɛ ebi ba. Boafa ahemfo so. Boafa polisifoɔ ne asogyafoɔ so. Onsrema abambɔfoɔ. Agudifoɔ ne. Wɔsi agudifoɔ. Ɛne nnwontofoɔ. Anafe yɛka ho asɛm. Na baako anam mmienu so mo besi o bɛtɔ. Ɔsɛ baako anam mmienu so bɛtɔ bɛwu. Twitwa mu deɛ kantina ahomafoɔ bebree wui. Mosu na nso wie. Ɔsɛ susu wie. Mpanimfoɔ a ato nnwom a aboa wɔ man no. Mo bɛsɛ subi mu. Afiwe. Wɔnsrɛ ma wɔ mo. Meda mo ase. Ɔsɛ ɛda mo ase. Obiara fa akɔnkyene. Obiara mfa ne ho nyɛ akɔnkyene. Mfa akɔnkyene no ababoa wate ase. Yɛ akɔnkyene bɛboa. Na katinkan. Bɔfo. Anyɛ wuo nkwanti na mbaeɛ. Ɔsɛ nyɛ wuo nkwanti na ɔbaeɛ. Na nkɔsoɔ pii. Ɛso bɛba. Ama nkurɔfoɔ a bɛyere wɔn ho ayɛ adwuma. Sikasɛm bɛpagya. Na antima anyɛ ano ha yɛ ade a. Ɔsɛ antima anyɛ ano ha yɛ ade a. Na ɛkɔ akyiri kakra. Nneɛma bebree bɛtɔ nsuom. Sɛdeɛ ɛkɔ adwuma menhunu yie. Wɔnhu ne yie no. Nsuo no manyere mo ho ho amompaya. Ni makɔ adwuma. Ammoa makɔ adwuma. Ne brɛ no antɔ ne brɛ a wɔn pɛ. Na gyem atotɔ baabi. Dua adeɛ no so a ɛnyɛ yie. Ɔmɔ mpaeɛ. Sɛ egya da kwaeɛ bebree mu wɔ Ghana ha. Saase bebree so hye. Kane egya hye Ghana. Ka kyerɛ yɛn. Sɛ store bebree bɛhye. Ɛdan bebree so bɛhye. Afei a yɛsim nso. Ɛtu ntwa koraa. Ɛhyɛ no. Ɛbɛdeda mu maako. Ɔmɔ ho mpaeɛ. Sɛ wopia hwɛ wo mita no ho asɛm. Ɔsɛ wopia wo mita no ho asɛm ka dum no. Wokɔ dwom so a na wopia. Nso yɛ ho adwuma. Nso dum mita no. Obiara ma n'ani na hɔ. Egya hyehyɛ no. Enyae koraa. Ɔsɛ enyae koraa. Maako bɛtutu mu ahyehyɛ. Sɛ wɔbɔ mpaeɛ. Sɛ asomdwe ka obi biara. Abusua medical catcher say asofo ne nkomhye no ye de beba episode after episode we the second episode ye free JY edu ne nkomhye ya wode tu dwa e de ma wo mind Ghana 31st January 2025 in abusua mesre se ubegya wo comment wo comment section ho e de amame all the social media handles no too much GH o subscribe like no wa share na fofo so enye bi ahwe dark gold enimidi we mo afishiapa.